wabeji won din abodin niema kesi ahudu bebre omunyina ija asase ne hoko SOMPA FM yesusu no aduru yeso wabo ye ho ban ti yehwe onyankopon na dom ene na doye a odi adom ye a ekire odosononko enti ebra enche ho no na yebri ni nti no yede ho be hye otumfo nyankopon sa ti urade akwa ti awom fa ye hye abode ni nsa ti nuanom bebi owo bi a wote ye kasa bia no inyina yesi trase ye bom pai ye da wase izo akwanchefo so hu ye mobo nene so aye adomasisi semfa onsempa emra wotifo nina ye do akwa eshonsa yeso se fanimu kasa che wotifo afisisi akomani adwen bi yiti wasemi na boy na onsempa yintimi nye ento yakoma pronso netimi de abo ababa fata den sete wo wese wi ebremu ye da wase si woti no ya ma adom nti amen amen ti ye da nyankopon ase anopai se utie ye kasa asoro no ni dindi Christ Final Warning Church kokobon kransem oti asafu ni din a ihun kransem onyankopon nam ni tumi so na ode ba be kasa de a kire midika kai na otwetwem ne se ewia se ye tim no se gidifo a yiwom no ya pa akrokro ho ya msom so enye nigye se nyame makwan a ebresem no mehya ase afafiri eye adibom fiti ase kopem eye Yesu ne suafo eye edisem amani hunu a wotra ase enam nyame SOMPA nti won kwanti afoforo won kwanti SOMPA FM eto won kwa efiri won sa na enam so won nye boni bia nipa no krenti ne de atoto enne nyame som ho a enne ye chirika so ye bogi enso ye bonsiri hehe eni gie wa so demo ne de atoto ho se ye de to bible mu wo mu atrase bobra edi asempa no ho adanse ohaw ne atete won kwa afiri won sa wodwuma ese ye amani hunu ohaw ne atete pii no ne de atoto ho ne ahwe edi ndi ato ye ne ye Kristo sumi na wotwetwa mu no yesua bibi efa ni ye pa wo se yenya ne ye de bompae obobon nsem ahudu bebre eso ekire ye o kire ye ni titu eni ye pa se wo se mpo no ye koye nkotodwa nim na mpo no ye de ye bompae ne ye bre ho ase ehye nyame nsa o kire hunhum konkro ne mu a o de boaye wo mpae bom o kire ye nsem ahudu ede ebebre se mpo ebra ye gidifoi a ye tu anamo akosoro no o ma ye hunu emprensa enhihye wo se ye de ma ye ho se ye bompa ye emprensa unamfam de de ya adwene akoma be bompa ye nka ho de ya ye sei bre ne yankasa kukuom eni onyankopon akasa ne di ehia de atu n'animo no emprensa egidifo bi try Daniel tribe Paul mu nyina tribe ni po David mu nyina de tribe obbo nsem su bebre kire ama yesa su hu no ha ne di semetre ye nkono ni nchichemu a eye eduonu baako no se onyankopon de entie edibonyefo mpaibo nti enye ne ye ni suban bia na ye di ko onyankopon na ye kura boni mu ni enje mu na yesu ye pese nyankopon tie ye wame ati asesi ekura ni ye ni suban bia mu a eya kono ne fensi ye ya onyankopon si ontie edibonyefo mpaibo na wame ati ase opita human se empo no onyankopon no naso ebie ma atrenefo mpaibo na Azaya soso me echi asisi yembisa ye no kura no edika yi ano dada Azaya etie duonu ediasa Azaya chapter 65 no verse 24 no me echi asise se yembisa ye kura no yi ano dada na enne dia yeduru su biem no mpaibo no enne saa asemi na ekopa eye hu konkron enne hu konkron enne isesi yeduru so no kwasem nie ene ehwe wiase
honhom edi adenchiche awo nipa mu na yafa ne se onyame tumi na so hwe nipa ne neyeye ani ni suban ani nadwene ani kasa efiri ni mu ba ani anamuntu a wotuo ani enigi a ye wo no obone ho ne ewie a yesa ko gina so dem se onyankopon honhom awo ye nso abore ye sensa enti nkakra mu no ye nyina ye bekọ ye tworo konkon no so na ya hwe se ni nyame honhom fa so eden eye nipa mu adwuma na e di atoto enesese honhom a edi adenchiche na edi efusane ewo asori dem no na e di atoto ho ahwe na ehuni sampa onyame honhom no egumu ahodo pii ukinkan Yohani ngoma nketenkete no de etoso mienu na osi ye wa honhom pii na wo wiase ekwe ahonhom bebe bonsam kwan faso oye na dwuma wo ho na abofo kwan faso mu yo madwuma wo SOMPA FM na last week nsusu no me ka sem bi se so nipa obọ mpaye ene nyam ye de unya anu yi a nye ni nya na fi nyame o ye wo tumi mienu na wo wiase tumi bia opese oye na sede no na wo no na aka wasem kire na otie o enti suban a wunemu no se ukokobọ mpaye na bone ye odese tofi na se unya anu yi a fa nche otrim se nyame na mu anu yi tumi na wudi ni nhihye yeso na ni suban ni usuban ye baako no ono na ama wanu yi se be ya bekoso na ade na wo ye nse ye papa wato aso se ye bone soso a wato aso oboni mu no omu ene yi mpaebo anu ye de emaye nti ye nhwe ne nhye ne nso nti ene eye ba be sua bibi afa hon konkron ani na dwuma amen enu ne ba be sua bibi afa hon nti bebi obi a wo bia no se wutie mo Facebook so live 93.1 anase SOMPA so a fa otwuro dua fa otwuro konkron o kinkan Acts chapter 11 verse 8 verse 18 mai Acts chapter 11 verse 18 no ni enhwe esema esiye awo anyansafo o se say Acts chapter 11 verse 8 no ko o say na me say Debida Erade if you say bibi biara a uchiri ana ehontie enkomanu mu da ati ai ye hwe Acts chapter 11 na ne to aso obile ni nti no o se Yudafo na ewo Beria no no mu nim nyansa che Yudafo na no mu Tesalonika no asechire ne sai o se Paul beka asempa no a o mu de akomapa woyi mpefe na woji asempa no ye de edi na wo hwehwem huni se Paul asem na o kan te sa woji di no se tumi fi Yakobon ho se o mo no mo fa nya adwuma yenhwe yankinkan Yohani etire ye dunsia ni nchichemu ye dumienu kopem ye edunum no nkunkun asem ne ye bebobo su no obi atwemre ne twosem obi amfa ne pen bebi ewo bia na tworo to ho ne ewie a ne ye de atoto ene honhom a eye emu adwuma na ye hunu se eye honhom pa anase bonsam honhom na o hye ye nkra awa asodin mu awo boni mu na ye tutu nyame asem ase Yohani asempa ete edunsia ni nchichemu eye dumienu ekopem eye edunum no na ba akosumbie Yohani ete edunan nchichemu a eye edununsia John chapter 14:26 and the dikanso ye John chapter 16 verse 12 to 15 say na chokonkon de mai rade akwa John chapter 16 verse 12 to 15 ase me wonsem pi meka me kire mo nanso muntumi enso ne sesei good na se ono nokra honhom no nyamba a obekye mo kwan akọ nokra no nyinaa mu 1 point no o se o wonsem bebre ho ka kire ye na so hwe honam ne adwen ne akoma ne ekuta ye na yentimi nsom okinkan Romans chapter 8 na o se wona eni nyame honhom no wori ntimi mfo wo ho nhye onyame tumi ase nokra enti di okinkan no so wonsem pi wo ho a opese ode mayen na susun sese no omuntimi nkuram because chise nokre honhom no nyaba eba na ba be ye de ba be ko omummoa na akire wo mo kwan no akonnukre nyinemu ene ahaba ko nu ene nipa ni nyame honhom de bia meka de nti ama mi gina so se nipa ni nyame honhom a honhom e wo nipa mu ye mmompa ne enhwe be bia nipa masifren se
wohwe kase su ni pe ni ba ene wohwe se ni esi da Bible no ene se ni efa Bible mu asem se aguro bi ni edi na ede no agoprama so no ene di ho adanse se ye ni nyame honhom ene de ekuta ye se ya fa ne se ye nokre no ene edi ho adanse se ye ni nyame honhom ko se nokre honhom ne ba e be kire yen akọ nokre nyinemu omo bibie hinta irade akọ na emfi ono ara nimu na obekasa na bibi biara obetie no obeka na obekye mu nioma a ereba won wose nokra honhom no ode ne ho omo ye tumfo e na ode ne ho obia be na sede awie wo hwi apam dada na onyankopon be play ni part apam fufro nso Yesu be play ni part nokra honhom so ese onu so be den obe play ni part e ye nkwaje nhyehyeye nti eduru ne so se ono so no ebe play ni part nti o maeti asese se na twonkonko sa si wosuma ebie mo se na emfi ono ara nimu na obekasa na bibi biara a obetie no obeka yes nti o se emfiri onu animu ene bekasa Yesu ba asasi so no nsem na okan no si meja wosoro awie wokọ owie no eno se nokura honhom no so ba onu so sa no beye onfo no akasa ne person kasa na mum dia ayede no obetie efiri eja ani ne ba hono hono ena ode be dey ode be maye ko na obeche mu nioma ereba ono no obeche me animunyam efise obefa me die bi na ode aba abekire mu mo ose no kura hunhun be nipa so a obekire ye de eba atemu a eba nipa so ani enigi sem onyankopon di krokunkun be hye atrenefo ye de ensa na dwuma obeye no to asoma e bere ni nti ko ose nioma a meja wo nyina ye media enti na meka se obefa medie bi na ode aba abekire mu amen on wose nioma eja no woni nyina Kristo se ne dia enti obefa de eja no de ama no ni bi na ode aba abekire no kora honhom no so enti no kora honhom de ebua nipa no o kire me den ye kɔ no kora nyina mu osaso yi ehintasemo a eden ehinta edi de kire yen am ye hunu de eba John chapter 14 verse 26 no enso ye nhwe nokura honhom niam o ye maye no oboa ye niam ahudo bebre oni se onipa ye honam tumi anyame de ma nipa Adam no Adam entie Nyankopon no oton ma abonsam o de hye bonsam sa ntie ni bonye ntimi ni bonsam endi apire awo wiase a nenkyense ne nkase ene titiru mogya hwiegu eto mogya hwiegu so boni a hya asase so ma desert of fear afa nipa numum ne nipa ni na ho di bia so obede ne ho no nkunkun ni ye de no ye hwe na dwuma de bebre John chapter 24 verse 26 say na chokonkon ni mai John 14:26 no de mai en say awade asem kenkan say wose na ochiginafo a ochiginafo a wono nkunkun meja besuma no midin mu no yes ose de di kai nkunkun no ye den ogina yanchi adi bia ye bia no nkunkun ye de egina yanchi eboa yen ama yetimi ye onyankopon apede kenkan utu bie bre so sem Second Chronicles chapter 9 16:9 no oso bako awade akọ ato asomaye wase ono be kire mu niema nyina na obekae mu de makan nyina amen wase obe kire niema nyina one kire Bible me yete ase tu ono susuna de yesue na yewie fi no okaka ye yenkwe beso sem de tosumienu eti eye dunsia nichemu eye nkono na oseseye Second Chronicles chapter 16 verse 9 na Awurade ose na Awurade di nani chini fa asase nyina so se ode ne den hye bedi ama won a won akoma di mu woni ho no yemu ye ho na mepe hu won se ono so am ya te ase se won so se won konkon oba de di kan ogina ye chi de otosumienu o kire ye de otosumiensa osaso ekaka ye ani Nyankopon so am ya te ase se na ni chiri fa wiase nyina ohwe obi a nakoma edimu ode ne din na ho ode agina nachi ana wame ate ase se nkonkon su gina atreni fu achi enti mini ogidi ni mini Kristoni tumi be ne gina yichi eni ya da ne din o se obi a nakoma dimu
Yeah, okay, can Romans chapter 8:26 nso mai. Wase obi a nakoma dimu na ni suban ya pe ene Nyankopɔn we de ebegyina n'achi. Ana honkonkro so be de ebegyina n'achi. Enti uye gidi ni na ye no kwafo obi bia oye bia ne ensuro nipa atumfo akesefo miensa ne gina wachi abofo kora gina nkyɛn. Enti no dia uye ni nyina ne se ese opim kɔ wanim na odi no korɛ na afa nyame asɛm no de bɔ bra wa me hu so ɔboa yɛn ɔkyerɛkyerɛ ɔkaaka yɛ ɔde ne din yɛ so bɛsa so yɛ de ataa yɛchi. Romans chapter 8 verse 26 nso ɔsesɛ deɛ na ɔyɛ ma yɛn awɔ titiw ɛbra nyɛma nyinaa atɔ ape nyɛma nyinaa yɛ discouragement nyɛma nyinaa si ne trase na empo ne yɛ hwemu a yɛnhu ne pomatibren sɛ na nkonko yɛ ma Awurade akɔ Awurade asɛm kenkan sɛ wɔse saa ara nso na honhom no boa yɛn yɛmmerɛ yi mu ɛfiri sɛ sɛdeɛ yɛbɛbɔ mpayɛ a ɛsɛ no yɛnim nanso honhom no ara de ɔpene a ɛnni kabea di ma yɛn. Amen. Amen. Minua kidi ni minua kristoni enye Yesu nkwa ne di ma yi o honhom konkro no ne yɛte na da yɛkɔbɔne ho na ɔkasa kyerɛ yɛn osi apini wosi yɛkɔbɔne ho a osi apini ɔse ɛbrɛ a yɛbɛbu nkotodwe ne yɛ bisi ano yɛdi ehia de ɛkɔ Nyankopɔn yɛnhunu ne yɛde ne poma sibrɛ no ɔse honhom ne di yɛnim ɛkyerɛ kwan a etwa se yɛfa so bɔ mpaeɛ ɛtɔ so biem so no yɛyɛ adeɛ bi ɔno asa so yɛde edi ma yɛn menua gidi ni honhom bɛ ne tie mu ɛne nipa bibiri o gu aso dem ɛwɔ montre so yɛ bɔ mpaeɛ kyereka so kyɛse yɛ twi nkonwa yɛ bufa so aso dem no yɛmbi sɛ ho sɛ honhom bɛn ɛne manipulate wɔ mu honhom bɛ ne yɛ mu adwuma yɛ onipa pi wɔ asase so a yɛnte honhom konkron ne honhom konkron kyerɛkyerɛ kora asobrakyɛ yɛnte hwee adododie ene mfasodie enko ane ye de yakoma nti de ye ni sisu ye no eno ane ye hunkunkun oyɛ boafo ogina ye nchi o kyerɛkyerɛ o kaakaye o de ndin ye so sa eta yichi ye bɔ mpa ye kura ye nimu a on ne guide ye mpa ye bɔ sɛ empo no ye mbuwei ene betimi ahia onyankopɔn ede ne pɛ de to su biem ye hwɛ ade Ezekiel chapter 36 verse number 26 to 27 die biem na nkonkuru ye manipadua ebra empo no yakoma ne eniema hodo ene edi apene esie anase empo no akoma ye buo ye yentimi nye hohwe Ezekiel chapter 36 no verse 26 and 27 say na twa konkuru de ma Awurade akoma Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27 I say na mama mo akoma foforo na me de honhom ose na me de honhom foforo mahyemu na mayi obo akoma no afiri mu honamu na mama mo honam akoma na mama mo honam akoma ose de di kan se wa me ya te ase se ebo ankonkron de ma yen so ne se ye gi asempa ni di na ye gi asempa ni di wi a de o ma yen se akoma no ayebo ya akura ne ma bebre di agum amana ye adeso a nti ye ti asempa na de oyeye ne se o ma ya akoma fofora enam so a ame yetimi gi asempa ne di na wayi obo akoma na wayi ya akoma na din kokotako bibie no e kan ete ase oni pasi boni akwa asoso ya adweni akoma ni nyina ese bo afutu bie ni ho a ede esesa no obi kwatimi ka se ede nipa dudu ofunu mo hwe atemu ni edi ho agro no Onyankopɔn nsem hwe ene asotwe ode bebre yen ne kwa afaso ohu nipa se ntate oni nsem no ene edi tutu nipa dudu ofunu minua se Sodom and Gomorrah eti ase a anase omumbu bi ti ase a na oka onyame na temu ni na asotwe a nye ne se yete wa edi nsem yi ye ho anu se nipa dudu ofunu mo minua nipa ba asasi so abebɔ bra ekɔ ye nam a ye kɔbai ye nam minnai ye bɔ nkontri kɔhwɛ fie mu montre so a ye hwɛ nipa hodo a ene ye nim omo ene wo ma ne nsa so kura na so kasa ontimi nkasa biem omu nyina esa ekɔ ɔse ye nka ye bɔfo no ansa na da bɔne na ba ana ɛda woni ho anigye na matu ye pofiri mu inu agidi ni ye nhwɛ honhom kura ewe ɔse nkonkoro ma ye honam akoma
na empo honam akoma ne honam de adwene no to asomaye I see. ma ho ya hakọ Mama nante ma hyede so. yes Na ma na matemudie aye. amen o se hu nkonkron no oba ye nso a nyame na hyede a wo hye ye nse eno ne edi su ebe me ye atrenefo no honhom na boa ye ma ya koma foforo adwen foforo ma empo no de nyame asem ni dua mu a ama ya abo abrabo foforo wokinka korintofo nwuma no eye etire eye edu ensia na o ma ye ti ase se obi ba Kristo mu a no aye den no aye abodie foforo eye nkunkron adwuma no na niema funu konkonsa eye mim enibre moja hweguo nyinse yituguo emponi antitwitwa awudie ye fa katashe gini pasika buo mo npimanim egu ye botom no nkonkron ba omyeyi saade ni nyina firi ho omyeyi nipa foforo kra bi ko akoma na foforo eye adwen no so aye foforo ye nya ho nkonkron ede entra ye nti niye ni bibi ebeye bia no eye foforo nko a nti ye nto aso ye nko ye hani eye etire ye du ensia ni nchichemu a eye enwotwe na ye nhwe empo no eye dia nkonkron ba oyeye minua ye boboso aba bewura ene ye honhom a e manipulate enemu no na ye dia atoto ho se ye hwesu niye ene kwanya faso ene nipa adwena bodam wo nipa awo sikasem ho eno kwa aso dem a nipa anwene wu nipa nkwaye ne otrene o e kwanya obefaso osika nyina obegya na aso dem no ne dadwene yedie ene titu sasisu ahotra dwojo no enkwa ne nipa ndadwene minua se wo penkwa ma bible enyaw safo se wo penkwa ye ni bari afo ne ewo te no ewo tesino ni yudafo ne ewo bari a ne omunya adwen se ye ti asem na ye be fa bible ni ahwehwem ye kinka Jeremiah chapter 17 na 15 ni ko no o se no men ka de ode ne ho betu ni paso na de honam be ye obasa na be ye ho se sofo se me pastor se ho ahwa se debi openkwa bible common se ne wo ho na woni makinka kro na ukinka disem etie ye baako ni chichemu emiensa na o se nhira nka de oyeden de okinkan eni de wotie because minu agidi ni se unua bi e de krata afra abrocha ba uni makinka kro nka be bon contract ko pe obi no aba be kinkan ma because unim ni pe afiri mu ba bible so ni pe wom no e che krata afra abrochire ba bible no eboa e ma wuye nitifo a woni da ho eboa mo wiemfo hunu nyansa eboa mo adwiri mu bie eboa matete kwa e de eboa na brabo wese eboa ama niema hudo a ye bodin a enye no na dia yemhihie beto dibonye ni so no e ma fa hodie esaso yi ufri asasi so e de okosoro emu na laja ode ne hoto so a osuru plane be fa no koye no emu na Enoch e de ne hoto so no nanti mu no osuru plane be ma no so koye no enti bible no eye anyansafo adwene eye se 65 adwene na wom enti unipa no ye wa adwe se odi mu asem be bo obra ye hwe bebi anyansa be kwa akuduru Yesu nyansa kra ka hu bi Moses enyansa ka hu bi Solomon nyansa ka hu bi denuanom wa bie twokonkra kenkaman John chapter 16:8 no the man say I say John chapter 16 verse 8 no na ono no kra honhom se oba obeyi wiase aten bone ne trene nyabotre o se no kra honhom eba number 1 oyedey obeyi wiase aten bone enti no nkonkro no na ba wo ba no onsuso bone su obi anyame honhom ewo ni mu no ye sempaka ni ode te aso dem no onsuso bone so oyi atai kete mu nyina mba kokora mna ka ba kokora nye na sem because uwi Yesu na sasi su oba ye no okenka John chapter 6 okenka ba up to be 16 na Yesu aye de epigya no kore no edigina ho no efu asimo oka we kachire na nchehie de ndi we de hwan ne betimi asom dodo ne di Yesu echi nyina akonyina na ya honam nko a ebinim se Yesu be hira pa no so amra bebre ma na di ebisu nim se Yesu be den ebe ma na system akojojo Peter kra de okai se eja mfata se wo si we de obewu because nim se ye o sanu se ba o mis Yesu be fo atena Israel akonwa no so ama niema nyina ajojo efe Yesu su bie na no a asem baka bie owu asem nko a no enna susu no kwa so dem a asem e beka wa so dem ye die nko a
ye die nko and the visa ye gine de no embassy no se visa duru asore dem minua Kristo ni minua gidi ni gweni na kire honhom atiye mu na dwuma enti ha no me yate ase se o se nokra honhom ne ba edika no obeyi wiase atan awo boni mu onim se wiase da boni mu ohwe ya dwene ye nkasa ye namuntuo ye Kristo suma ye sum abrabo wasasi so a no kwasem nyame anim ne ye kari wense ne so Bible mu a nuanom enene mfa ba bia enam se ye nya abotre nyame ya adom a ye behwe gidifo na etrase na de nyamsom patrase ne wo bo bra ne hu sie di obi atem ene ebo obi asum a John the Baptist we ni obi atemu o se hey Herod fa unia Herod ne yene na de koma no na oti wo si apini onso se da na kuma na de ne de se bo no se twa me ba Herod ani su ti ye no na ni tiri da aye de plate so John the Baptist John the Baptist ti na ni no na ni tiri da plate so di otro Yohani no edisem no iwanya hio wasi no cross ma me ka kire wini nti obi nwom no mada no otamfo na ni ba ne ho so no ye na to angwa mu oche efe no nyame tumi bo no ho ba na ne branso ye no omsi da bi wanwo no omotam ne kidi no omde ko island bebi anipa nte no cross minti o minua gidi ni a uye nyamsum ni anam si ebre no so a ye bebo so from Genesis ba ko huni se hwan no tena se bo bra sum nyame nukure mu a enne obako no obo nsire he wa so dem anase obako no o ase o ahoto mu jojo minua gidi ni minua Kristo ni to asomai o se say o se let's ni ne atemu ho yes amen o se de to so mienu obem ye hu trene kwan no kura hum do ye no o ma ye hu trene kwan na de to so mienu sa wo se wo ya asobrache na wo mfa wa mo hu na temu a eba nipa so ni kwa mo ye hu ni se wiase yafom obayi atan awo ye boni mu wasaso me ede ye hu ni trene kwan se aha ene ya faso ye benya nkwa ne ye asobrache a wa kire nyame atemu a eba onipa so ye de ewo asasi so awurade akọ asato asomai nye hwe won konkron si no si ni nipa ede edi akasa kire ne ade Acts chapter 18 no verse 26 no kinka ede ehomai yenhwe kwan faso honkonkro faso eni nipa ni egidifo edi insawoso anase edi inkita ho John Acts chapter 18 no verse 26 no eho kinka ma ke ni beje pa anti ye kinka ho so behu se ne a honkonkro no oboa yen eni yen kasa kire mu mpo no omaya kwankire because o kinka Yohane no se honkonkro no de oye ne se o kire ye o kaka ye empo no ogina ye echi eye Acts chapter 8 verse 26 no say na tron de mai onuaya o se say Awurade asem ekinkan say wo say na Awurade bofo kasa kire Filipu say ti ya hwe dia ode mai na eho ufa eye English version na King James no say na honkonkro kasa kire eye Philip say ben hwaya opieni no dia okinka Bible na onti ase no okinka aza anwoma no okinka onti ase okinka onti no say honkonkro kasa kire eye Philip say come on ben hwaya ben opieni no na eden bi aza anwoma no so ye de e kire no honkonkro kasa kire ye o what say nyankopon ti no so nyame si kasa no sa so pepe no so ye de e kasa wo de ensa nto aso 1 Corinthians chapter 4 verse number 1 yen hwe se ampa se okasa kire te se de nyankopon okasa kire na se de nyame si tie no sa no tie okasa otufo o kire ya temu a eba o sa so me yehu tre ne kwan na mpo no waboa so me yehu se onipa bia no ye defo in advance obi a wo cha atali bia ye de kata deja so bia no ye nyina ye defo nti o ma yehu ni se Adam entie nyame asem no ene kofa atade hye bae edi se opese ko back to tibia onyame di ma na wa kire otere ne kwan sa wo si wuntie ne asobrache na aso be ya efu no wa kire sa atemu ose na eba nipa so kenkan mai Timothy mu edinkan etina ni nchichemu aye ba ko no sai na twa konkon ye de ede mai nyanhwe se Philip no nkunku kasa kire no se ben opiani no nkunku die biem na osa ka bi mo say 1 Timothy chapter 4 verse 1
na honhom no kan pefe say na idea chi no mu ebinim be fam na da ahonhom ne ahonbone ncheche ho atwe won ho afrigidie no ho amen amen ose hu konkru ye dey ene die chi ose hu konkru ye dey ene die chi me ebinim be fam na da ose ene die chi hu konkru ye dey e kasa kire ye mpefe hu konkru no okasa kire nipa senia boyame e kasa Yankopon kasa kire nipa nkunkun so kasa kire nipa Yesu kasa kire nipa Yankopon no na bofo no e kasa kire nipa enti no o kasa kire Philip se be piani no wesusu no won se o kasa kire Paul se empo no ene die wieye no ebi be fa e de be fa na da ho ne ahonbone ebi ni o ene bi ne kosu wiase udu asode mu a nkyekire kosu wiase ene koye fa so nipa de ne hutu nipa so na nipa tu nyame asem gu a edi adanse sa ampa ye huhum mienu ne wo wiase ene ti nipa te ho a nyame enu masem se na ode bebo obra na kire huhum kra wo so se na obetu agu abra bom no ene kire huntumi fi a edi umu a de akotene enti hunkunkun okasa kire yen ndi nipa bia wo ye gidini o kobone ho na wonte hu konkron kasa kire no menuane wakọ animu wo boni mu na akoma no prim na akoma no adane bo akoma sese no bebi a wadu no kwasem ya mienim ni na ayede eden enti Yesu di okan o se obi kasa tia oba na ode beche no obi kasa tia eja obeche no na emom no o kasa tia hu konkron dia obo ni fafiri be edene ase kire ne se ukobone ho a unkukru no ana kasa kire sa ade a wuye nye na sese no wapirim wakoma na onipa nkwaje ne de hin biem de o kire no kora kwan a wotre ni mu na o kire watemu a eba na o ma hu ni se bebi a ogina ne wodi fo no na o si wuntie no na kese die biem na se ede se onyankopɔ betimi agyew entimi nu ahonkronkron o kasa kire ye wasi ye bompa ye kura ye nimu a ono ankase begina ye nkyɛn ni wa guide ye sini e faso ede e faso bompa ye nua mpa ye bo nye dedew sini last week mpa ye bo enye ede dede ni a aso a ye di tuatua onyame ya no bi ho no akogina eye Hebrews si Yesu e bompa to bo ase fa translation ni ye ni ehu se Yesu anhura ndwam oto no bo ase mpa ye bo mu ahobrase mu ani titiru no eye achopa mu se ja ebetimi a makuru wa nya den ensa me ho nko na so nya de ampe enne wo bia obakura gina wanim na osra de afuru nsam na ototo ne nsa na oye de opa menua wo be ma no ana ani akora obre no ho ase na okonu kotodwa anim na oso wo papa wo nan na odina de se de tu anim a wakoma e de kura na akwala ne niye na oye wanim no ebebubu mu wa gise obetie dia wo kan ni mfa ntoto enne ye huri dwam wa so dem enne nyamsom aya agudie enne nyamsom aye kyese enema ahodo a emma nyamsom no enhye nkran yenkwe John chapter 3 no verse 20 no obakinka ha de aman John 3:20 ni enhwe asema onyankopon enam Yohani so esa so ye de editu ye mfu ye de ebiem na minu mienu ye hunu se onyankopon no nasem no egina die egina waka no so no waka ne preko John chapter 3:20 sena chokonkon no ede mai ruade akwa o se obiara a oye bone no tan han no ti won se obia na odi boni mu akoten no han ne ni nge ho da ko na oma han no ho dabi na wo mi enuanom bebi atemene ene niema hodo a ene ye twen adwigina so no ya yenwe ni nsanie mu ana yenkari se why enene empo no wa kire ababaawa na oni ni gu de oni ni di agobone a odi ni gina kanea mu da utwem kura na toto chikura to hwan no kwase aba no excuse me to say se no besi aka asem na fa no je say de oye no osum no ani hai ni twaka enti obia na eden oye ne abrabo a ensem fata bia no ompese han ni beda ne bone adi enwon kokusu na adwuma no wose honhom ne ba de di kai obepa ye hontoma mi ehu se ye di bonyefo enti nkuku no oboa amie hu ne yesinto oboa mi ehunu ya brabo ti ne sitie o ma yehunu ya adwene ani hia se e fatra se ye ma ye ho kwa no boa ye ni etimi free boni mu e battery ni mu
se be ye betimi adwane nyame atemu a ode ba ane nyame atemu anso nya asem kito o kenka sefani anwuma na o se ada nyame be sore so oni nipa epedi no o se sa ada no onipa beto ntenta ase sabuni o se nipa hu be hiahia no onipa deseni asase na wote so on Peter huma se babo sekete ugira pe ne sei wakaka binsem na adu nsesi ubu na waya agima se yetufu bi a wonte no na ugina pe ne sei bibi ba enne wohwe asase su a enye mesisi wasase su nyina ye nka abosem ene ye de kokobo a ede manipa enne wohwe a ensu a na pipa nipa ekọ enframa bo a na pipa nipa ekọ se du epebre su na eja susom se ehia na ekum nipa minuade ebiem na nkasa nkire ne nya hweye wo treni abrabo ho nkunku na adwuma nu no sa nnem we nyina ye nkukuru adwuma otwe nipa adwen esi atemu aba nipa so nyame mfiti prapopa ntwi nipa so ode nkabosem di nipa anim ama ukura niema enya ntem na anu wagem nti awurade akọ ato asomae o se say na wo mu nyuma ho aten yes asem no wonim se nipa de bahan mu a enie na ye ne sumu ni nyina no ye bepa ho ntoma enne nipa mpe no koreka aso dem ko nipa mpe no koreka sofu nim so ka no kora nipa nyina be jai enti ene akrokro adefedefe enyom tuo ene chese hurisie ne eni gidie nko a disco niema no ene ne koso aso dem inua se unipa wotrase na wosese eniema ni ne a ye ne fie ene ye bo awura aso dem ene ye pa wo hu me ene wo ye bone ho ntoma aso dem a nke nkonyina aso dem kura nyen ne enhuru nwem ansa kapen wa aso dem wo de ye nhwe wo wutemuani se otemua me obi begina adakam na ne niye na oye ni nyina no etia mra na ade bechi am ye bua ne kumfo a na nipa na ye bebua ne kumfo no onyina adakam ano aso asem ya tibia ba kosem da ebi ni hoda ntibi nu adigini so wo ho a esi ohun ne se onyame se odi atemu eba nipa so to asomai asi asi adi kenka yimai 1 Corinthians chapter 2 no verse number 13 no enso ya hwe di urade de mai ne ba kusumie Korintofo ngma di nkatie eye edumie ni chemu eye enan no ekopem eye edu ba ko ne hwe enkunkunku kwa fa so oye nipa mu adwuma to asoma eye 1 Corinthians chapter 2 verse number 13 say na twokunkun de mai urade asem kinkan say FM enso de ye ka no enya nsem a wodi nipa nyansa cheche asem no minua de ye dadi di ye futu di che oni nyina enye nipa nyansa o enti uti wo cross na brenti ya oti we di uti na sem na pempem yes sa na nkunku ye na adwuma nkunku nkoko nipa yesu nkoko nipa he John chapter 16 no John chapter 16 no o kasa no ode no kura ne to ho na oti na nipa out of nipa 3000 oti na ni aka nipa 70 odan ni biem no oksa so so pija nchechire ni no efi hu se we yafa wo de 66 no beka wo se we yafa no yafa efi no efiri omo Yesu dani no se mo so to afum bekwa na Yesu no odo nipa bo nkrokro nipa onim se ode no kora asem na abrew gidi na nyankwa na firi asase ya no me ene boni ni mogahwie guoto mogahwie so binia asase we no me aka no no me ankasa aka no okay nka Genesis verse 3 na ninchiche mu a eye edu enso Genesis chapter 3 verse number 17 to 20 na o se wunti madomi asase Yesu aka kire Adam se wunti madomi asase okay nka sa Genesis chapter 4 na akona Cain eku ni nua Abel no o se asase suso ye de masa adome no na yenhwe mogahwie gu eto mogahwie gu so ne yenhwe asase se asase na woni nhire mu anase wono no metibia mu asase se ya na esei ena odi ade kura hye asase su na edu anka na ade ni pia ayede minua ogidi ni bibi ba atemu oba nipa so wonkokoro kasa kire ye o kasa kire nyina se nyamesom no enye akrokro to aso kenka mai se na odi mai John 1 Corinthians chapter 2:13 no say church na ye de honhoma de to honhoma de ho asemniti asemniti anu no obi e wo nyame honhom
ɛna ɔte nyankopɔn asɛm no kora ɔfa twɔ konkon no ɛde toto ho na ohun ni sa asɛm no efiri Awurade a ontimi anu ɔbɔ mpa se nkunkun hu mmɔbɔ yɛmadom boa me na me sintɔ ne me mmerɛyɛ nyinaa no mintimi ni su nkunim minua yɛte asase su kɔ no yɛnyi ne kɔ yɛnim ne nyinaa ne yɛnkwan so na ɛteɛ yɛnhwɛ bebi a ne yɛwɔ ɛne bebi a yɛmfie aduro ne yɛnhwɛ yɛ nana ne yɛnhwɛ yɛ papa ne yɛnhu ne sɛ wayɛ sɛ yɛpɛi na ɔkɔ no ɔmo yɛso yɛbɛkɔ saa minua bibi ba atemuo eba nipa so sɛ na Korintofo nwoma so de maye Korintofo nwoma edi nkan etire ye dumie nti ma ye ena kopem eye edu baako no ne nhwɛ nsɛm Onyankopɔn ka kyerɛ minua gidi ni a wutie mi Onyankopɔn ensɛm ene ne honhom nsɛm no eye ade emu dɔ hunkunku na bua ye mmereyem ɛsa so yie firi bɔne ho ɛma yɛ kɔtre ne kwan sɛ na atwa kunku no ɛba ne honhom ba nipa so a ɔde ma 1 Corinthians chapter 12 verse number 4 to 11 ne nhwɛ ne dwuma hunkunku dwuma ebi ne sɛ 1 Corinthians chapter 12 verse 4 to 11 na ne dwuma ne bi ne sɛ na adom akyɛde gu ahodoɔ yes nanso hon kro no ara yes hunkunku no ɔne ɛmɛde ɔdum yɛ akyɛde ahodoɔ ɔno na nima yɛtimi yɛ trene kwa so de ade nyina no ɔno ɛna de dom yɛ nkwa kɔma yɛ na ɔsom nnwuma nso gu ahodoɔ yes kɔ nanso Awurade kro no ara yeah wonse ha ɔdavɛte no sɛ one nkonkro na no ɛna di kan wɛ de no ɔkyekyɛ sa akyɛdeɛ no ɛna ɔse asum so nnwuma ne gu ahodoɔ ɛgɛ de Awurade na asoso na yɛ de ɛsa akyekyɛ obi omu nyina adwen yɛ baako omu nyina karata yɛ baako omu nyina bibia yɛ baako to asoma yɛ na dwumadie nso gu ahodoɔ yes ko so Onyankopɔn kro no ara na odi dwuma no nyinaa wɔn nyinaa mu yes wɔn ɔsi sɛ atumfo no nyina adwen yɛ baako Yesu ba na wo kasɛm kyerɛ no na ɛsɛ sɛ obu awfo a obebu afɔ Nyankopɔn ne yɛ adwen honhom no so ne yɛ adwen honhom ne ba na oyɛ asotwe na woyɛ wadwen sɛ nye na obebu afɔ a Yesu ne yɛ adwen egya ne yɛ adwen wɔse nyema akikye ni nyinaa no ni nyinaa Nyankopɔn kro na onne demonstrate ni nyinaa akikye enye nkikye omu nyinaa adwen wakoma omi bia yɛ baako enti woto aso anase bi woto aso a emre Yesu oba asase so no na de okọ no o se mi kọ agya ne nche na Thomas bi say wo so kura no wo di ase mu ekura bia ho ani agya no kire agya no o se na mini mote amu hu mi ana o peso kire se no ote no sa de agya no so te na dwene kese na koma mi hu se mi si describe se ni Yesu odai training enu ni kura di kire sa na agya no so ye de ete kwa mai o se yen so no nanso ɔma honhom ni yi ne ho adi wɔn mu biara mu kɔ ayeyie yes nkokoro na adwuma no ɔboa yɛn amie yi nyame ayɛ kɔ ɔse na wɔnam honhom no so ma obi anyansasɛm ka yes obi nso ɔma no nindisɛm ka yeah ani nya nkokoro ne demonstration no ɔma onipa adomakyɛdeɛ ma obi wɔ kasa nimdie mu nyansa mu ama wote a okra wa kono se de bia ka be de ubetie na adwuma no wokenka Luke chapter 2 na verse 50 na wasi Yesu nyini ye na nkonkron ahye ne ma nti na nimdie nyansasem ka na ahye ne ma to asoma e said your hon nkonkron arape ko ofoforo nso ma no gidie yes hon nkonkron no aramu achede na obobosuo no nkonkron no de ko faso oyeden o demonstrate ne niema achede odi manipa o ne ma yigidie onne ma ehede no empo no eye nyansam ka ni nimsam ka to asoma ye bre nti ko obi so ma no ayaresa adom akyede yes tumia no aramu very good tumia Onyankopɔn efa nipa so mo nipa ye de enya ne kwa husa na ho de ko obi so ma no tumidie yem ko obi so ma no nkomhye yes obi so ma no honhom ahodo mu nhunumu yeah obi so ma no kasa ahodo enti sa nyema ya bubosuo ni nyina no eya akyede a Nyankopɔn no enam nkukuru tumi so no di manipa no na bonsam so ta akire se ampa nkukuru no odi akidi we manipa odi we manipa odi nimdisem ka odi nyamsesem ka odi yalesa ayede admachede su tumi odi kasa ne ahodo a no so ta akire sa ade ya misumi ye fake di afra obe ye fake di afra ene de ye nkudu duo na no out of 100 emu be 80 to be 90 eye fake nko a eye fake nko a because wo hwe obi a oti wo se ono no eka kasa foforo
na ohwe na brabo a wotim na dwene enne kata hyede enne bu kata na owie na ose honhom wo mi honhom na de sa akyede di ama no a na kese otim se enne kire honhom kura wo nipa ni mu so hunti bonsam hu se nyame no ade akyede a hutie sie no ade ma ne ma etai ni machi ehu sampa weni me ma meyi won no nso ye de no nso di fake ade afra na atia tese wa so dem na nani pa tiem ki kese awre hokra nyame suma ye ruffian kese nyem etai kra minu agidi ni bibi ba atemu oba nipa so enti se mi kura boni mu a ese me very careful se enuano se me tia so dem nam di nyamsum di agora ese sama brabo me nyankopon ma ye ko owuo de wani mu twem nipa owuo monka ye na nhye da soso to asoma e ko obi nso ma no kasa ahodo enkyerase ko ya ndi kasa bie wo wiase bia won kyerase nyame ya do be ko no nko aso sa akyede no nko aso ne ewudi atoto ye ne ye kasa ye ka obi nti ase ne di dwa nipa sumu aso dem koma ye na yenum nyina ho kro no ara na oye weni nyina nkonkron ede akyede na okyechema won maako sede ope ni nyina ya nkonkron ede akyede a oyede okyechema ye nti weni ya de di ho adanse se na yenkwa 1 Corinthians chapter 4 no 14 verse 10 13 to 23 ye brain nti no 1 Corinthians chapter 14 verse 10 to 13 wa jump ko 23 no my ko o say kasa ahodo bebre na ewusu ko Ephesians chapter 4 verse 13 no o trust my kasa ahodo bebre na ewo wiase na nso mu biara ni ho a wonte ase yes kasa ahodo bebre na wo wiase na bie ni ho ka kire obi a wonte ase ye die susu a ba susu no a yesi e nkonkron akyede ode amayi obi be wie na o ka ni na obi sanso o se eye hoho osoro kasa ayasemo minua gidini ade ye hwe bible mu susu a ye kinka Daniel chapter 4 no ohini bi ni e very be sasa okofa akuruwa nsese de ofa ana odi enu mu ane ne mprafo de enu mu ohun ya sensa sini bi e wo won ho na etwere kuchire saa efe ni ka John chapter Daniel chapter 4 na verse 60 no verse 20 no oto asasem o se be sasa hu ya sensa bi sini a nipa ye nipa dua ni yanka na etwere wo no ho etwere wo no hu wie ya be asemo kan na se abia yemhie bai ye be pe nipa amna wa kinkan osoro kasa na kire e na omu invite Daniel pe e na o sha se o kinkan atwere o si mini take of fasting ase ni se wo waso odin ye kariu ye wewu ne hu se wo no wantwe wo sudi mfaso kra se wo be transasi so no o ka wie ya patim na ye be yi ni nkwa firi ho menua osoro kasa nyame yi ni pa mane kira ase ene yesu ye kasa ewoyi obewie firi aso dem ubisa ne se ase kire nse a na ye bo achi bidin menua ene ye kira honhom kra yem to asoma ye bre ni ntiko asamente kasa no ase yes mi budi o kasa no se oputoni ebuni se oputoni mi kwa o fa English version cross you obuni se nipa wa bobo dam madness I wuni se obi hu o mu se adwe na nya adwuma ase obi kakasa na wonte ase na uguso awoka komae na de o kasa no nso abumi se oputoni yeah ko na mo nso mo bo honhom fam nyoma ho modin mo hwehwe se asafo no nkoso nti yeah mo bebro so enti de o kasa bie no omo mpa ye se obetimi akira ase amen o se ha wo nipa se oti wo na se wo kakasa bia na kasa no wo ye bisa se wo asekire nse na wo a wo kan wo ntia ase o se my friend bompa se obeti ase wo ntia wo hwe se se asekire maya de no sa so de maye na se asafo no be eti o meti ase asekire maya muawa no keep quiet to asomai na se asafo no be hia faako na won nyina kasa ahodo na wona wonim anase wona wonyini num bamu orenka se mabobo adama na yes amen ohun ti se e basa na wo asem na meka asem na wesu ka no hey kasa no no o se wa ehoho ne bamu o se asem na oka obaka se ye se bio ya bi ni nya dwuma because bebi ewurade e de ewo no sakasaka eni ho asem ne ya bi o mu ye bi antiasem komaye Ephesians chapter 4:13 no se won konkuru ye dey Awurade asem kinkan se
wɔse na monho onyankopɔn honhom kronkron a wɔde no Ecclesiastes chapter 8 verse 8 asom ano no we ɔgye da no werɛ amen amen wo so se honkunku na ɔde aso ya no honkunku na boa mietimi ye atreni nwuma na ɛfata no na ɔse se yɛkɔbɔni mu a ɔse yɛnhwɛ sɛ honhom na wɔyɛ so no me yɛnho no hwerɛ because honkunku no ɔkyiri bɔne nti yɛkɔbɔni ho ana no werɛ aho Sabium na Ecclesiastes chapter 8 verse number 8 no ɔde mai ɔse sɛ onipa bi ni honhom no so tumi da bida honkunku de esi nipa so na se wo kasa uni tumi so betimi esi ho kwan se wo de besi honhom ne kwan yes enne ye de susu abai obi ti wo na se honkunkun wo no so na obo mpae na obo nsem crap na aye kranana na wuni pa wu tumi ne sai do onu bo wo no osi odi wo ye adwuma o se ma fresh up na onu atie ase mwati bi da osi obi ni nyame aye de no honkunkun se esu tumi kisi wo wie na adwuma no hwe o de mekenka Jeremia o se me nkoda ma honkunkun ni sani kikim no wo ne tiko no siso wo tumi te ye Ghana ha aso dem etimi ya wa se mitimi si nyame tumi ho kwan who are you minua otumfu a ono no obo wo no timi de wo ya de apɛ na wo nipa wo ti asasi so ahwea we mu na nkyɛnse ne nkase we mu wo su timi si honhom kwan kɔma e kɔ na o say na owuda so tumi ni ho yes won say opeso che say ewu e be fa wo a ho na o ka say ewu be fa no na o say o me de ma de me ho mi wo ska me ho ofe entimi si owu ho kwan ebi ni wiase entimi nu agidi ni ye bra ni nti no wa me ate ase se hon konkron no adwuma ye no ademonstrate a kire no obi ntimi nsi ho kwan de bia masema me katwa to no asopa enche asamte se open kwa yete a yenhwehwem etesa yense Yakobon no yede omoae yedamase Yakobon yede enhyira Awurade akọ ato asomae o say na ekwama ni osemu na bɔne mma se yefo mfimu mfi amen ti bɔne no akiri nipa akiri second ten no se Yesu ahye wadom a se obetimi afiri mu no kwa ndiye da nyame ase waboae amiehunu nkonkron ani nadwuma eni kwan afaso aba nipa so a oye ne ye de atoto enne eni Yesu eye ban enne ye otumi si etimi si nkonkron ho kwan ye do ma se Nyankopon hyira Awurade akoa to asomai na bompa efa eye de asafo Yesu hye nyame nsa ani adwuma nyina ɔdomfo no mublohofo anɔpɛ nso o ma ye da wase sɛ aye wope na mpo afa ye so na ɔde wo nsɛm a ɛbɛboa wiase ama wo ma adom na yeso se ko aboa ya ma honhom ata semi a wode dum ye achi na ye obi biara mu adwuma ne afa de aboye mbra se de se ne fata o na sa nkyene se wopie se nipa nyina atemufo a yenso ye nyankwa awonim ye da wase se wotie wodoba Yesu Kristo din nti amen amen ti ye number no so 0533 86 2629 0533 862629 edamase Nyankopon eyede enhyira mu bebre awo adom ani nhyira kwama ode adom ye amen amen